Dabɛyi. O asɛm na mebusa na mebusa asɛm wo so wo sere. Atiefo mfa nkyɛ me na. Dabɛyi ayɛ asɛm na wo bu wo so yɛ commission nam sɛ dabɛyi. Ɔmo wɔ nnwom bi wɔ hɔ na mafɔ nnwom bi wɔ hɔ, ɔmo sɛ atwoke me. Atwoke wo ɛnna kafra. Doc. Yes. Yɛse Saturday no president bɛyi wo kurom ha, ɔne vice president. Ɔmo wie yɛ no ɛna Chief Imam wei no. Chief Imam ayi so ɔmo wie ɛna paa yɛde papa yi dɛsɛ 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 kɔpie mu wɔ sɛ wia Belucci wadaroma sɛnea woyɛ no ma yɛ daa no daa no saa fa yɛ kɔ president ɛna ɛda so yi. Wei deɛ mepɛ commission no ɔretwa ribbon mu. Pictures wei sɛ wia nie, president nie a kyerɛ sɛ wɔretwa ribbon mu. Yɛ cross check with ne nkurɔfoɔ nom kyerɛ sɛ ampa papa no abɛ commission sɛ wia regional hospital. Me deɛ mebɛɛ wiase mehu commission sɛ bi da nti koraa na meka sɛ bi a mɔkyere bi bɛn regional hospital, mɔkyere bi ɛka ho no, menim sɛ bi a na no na wɔ commission a wɔtɔm kyerɛ sɛ nyɛ mɔkyere na ɛyɛ regional hospital 250 bed capacity no. Pb menim sɛ doc deɛ ɔso wɔ nte na menim sɛ wate deɛ a. Mimi sɛ anɔpa yi na wɔkasa anɔpa yi a ɛna me meteeɛ na meba na metie a meteeɛ, but is it hospital no, is it in the state sɛ na yɛ commission nurse foɔ wɔ hɔ, doctor foɔ wɔ hɔ, obi ayɛ adwuma ana? Me no ka sɛ Eurojet Invest, ɔmo a ɔmo yɛ contractor foɔ, ɔmo wɔ hɔ ɛde krataa aba abɔnten sɛ deɛ president bɛyɛ no ɛyɛ illegal na ɔmo nim ho hwee na nanka ɛwɔ sɛ president eyi ɔmo asotire na sɛ biribi wɔ hɔ a ɔmo ne ɔmo ka. Ɔmo kyerɛ sɛ project nankasa nyɛ ready. Na mebo ɛyi ɔka friend sɛ ɔcommission wieɛ no, wɔn na ɛde ne call round show no various departments. No, no kwasɛm ne sɛ ɛhɔ na ɛpuzzle yɛ no because ya mediafoɔ ankɔ bi. Mediafoɔ ankɔ bi. Dabi dabi dabi, obi ankɔ bi, eti weyɛ weyɛ weyɛ. Weyɛ yɛn fan sɛ mediafoɔ ankɔ bi. Ayi. Commission deɛ, contractors no wɔ hɔ, practical completion wɔn sɛ wɔn kɔ rounds ɛne resident engineer no ne whoever it is, regional health service ho ahɔ nyinaa ɔsɛ wɔn nyinaa ɛwɔ hɔ na yɛ commission saa deɛ no. In fact, na contractor ni hɔ, contractor ni sɛ wankɔ bi. No, but yɛn fa ne sɛ nti ɛyɛ ɛhɔ so ɛnɛ yi wɔn yɛ adwuma sese yɛ. Asɛmsɛbɛ. O mi busa asɛm na ɔka asɛmsɛbɛ a. Uncle Vivi. Me wa de na me busa na ɔsɛ na me ho sɛ wɔde di nkɔmɔ bi nti sɛ meka na nti mma mu adeɛ asɛm yi ntwa so. Asɛm ne sɛ me ne wo kasa yi daa me meka president ho commission, the last time meka president kɔ commission hospital Kɔnɔngo, me ne president ne kɔɔyɛ, yɛkɔɛ na facility no biribiara ayɛ ready a ɛyɛ contractor wɔ hɔ a wahand keys kamakama de ama president. Adwumayɛfoɔ wɔ hɔ a wɔn wɔ hɔ ne wɔn interact kama so ho a mu sɛ a facility no ayɛ ready na sɛ kumawudie ne wei ɛyɛ fɛ ne sɛ, I mean, the same thing, but wei sɛ ne deɛ yɛn ho biribiara saa. In fact, wohwɛ ribbon yi koraa no a ɛbɔ mu a. Sɛ the aim a wɔde kɔyɛ saa adeɛ wei nyinaa ne sɛ yɛsi president a ɔreba no kwan sɛ wɔnya kwan sɛ adwuma nka wɔn ayɛ awie adu baabi a kakra bi no a wɔn ntoma anyɛ awie no, wɔn bɛ commission agya wɔn ayɛ den wɔn akɔ nti woba wɔntumi nsa anyɛ den ɛncommission. But Nana Akufo Addo ma ɔma ne wura mfi sɛ President Mahama bɛ cut sod for airport phase two under time ɛ ɛ fɛn sɛ time na ɔyɛ president na sɛ ne yɛ ɛbɛka week ame ato aba sɛ biribi saa ne wa ɔbaa yɛ yi wɔsan bɛyɛ dɛn ɛbɛ cut sod bi. You see, ɛnneɛma sɛ no mehunu adeɛ bi a ɛwɔ sɛ ntitu mirika ɛkɔyɛ wɔ ho, mehu mfaso bi a ɛwɔ saa adeɛ bi sɛ so ɛdan no yɛwie a yɛwie. Ɛnɛ ɛnte sɛ first no, ɛnɛ records ne pictures biribiara wɔ hɔ. Woni maame mu akakra. Okay, so wey yɛ press release for immediate release date wei ɛyɛ fifth na ɛsɛ ɛnra ɛna Eurojet Divest issue ɛyɛ statement wei na concerns over the commissioning of Ashanti Regional 250 bed hospital in Sewia. We are from the office of Dr. Said Diraz, Group Chairman, Eurojet Invest SA. Ɔse, the recent commissioning of the 250 bed Ashanti Regional Hospital in Sewia, Bosomtwe District by President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo on Saturday, 4th January 2025, raises serious concerns regarding legal and contractual obligations. While we acknowledge the importance of healthcare infrastructure in the Ashanti region, we must firmly state that the commissioning of the 250 bed facility regional hospital was conducted in direct violation of the terms of our contract. It is important to stress that Euroget Invest SA has not yet received full payment for the construction of the hospital. Furthermore, the project remains incomplete and has not yet been officially handed over to the government. In particular, sɛ nsɛm no nyinaa hapa na asɛm no wɔ. Okay, yeah. One, one. Pɛ deɛ ɔka yɛ kyerɛ sɛ hospital nkwa sɛ yɛbɛ commission a, ɛwɔ sɛ nka yɛayɛ full payment. Full payment ɛno yɛ baako. Deɛ ɔka no. Two, deɛ ɔyɛ adwuma no koraa ama yɛ no sɛ yes, ɔsɛ ɛyɛ incomplete. Mmienu no. Yes, ɔn sɛ in construction yɛtumi kan sɛ yɛwɔ practical completion, friends completion deɛ no kɔ bɛkɔ mu ne bi a yɛyɛ for the purpose yɛde si saa deɛ no kɔ na ɛyɛ adwuma ba na adwuma no kɔ yɛnyɛ dɛn, yɛnwie. Ebi wɔ hɔ a ne almost main works na have been complete, aka auxiliary works bi etwitwa ho, aprons ne drains bi wɔ hɔ na by the agency, nti yɛ sɛ yɛn hyɛ aseɛ nyi su wɔ hɔ. Deɛ wɔn atwerɛ deɛ, ɛkyerɛ sɛ wɔn kɔ a na wɔn yɛ adwuma no, wɔn nim sɛ yɛba bɛ commission adeɛ no because adeɛ no wɔn nwie. Nti ɛyɛ deɛ na adeɛ a yɛnwie yɛtutu mirika ɛkɔ commission sɛ president kɔɔ sɛ mirigya hɔ akɔ. You see, the sensible thing nka wɔn bɛtumi ayɛ no sɛ mirigya hɔ akɔ na nka mewɔ pɛn sɛ nka mɛtumi awie saa adwuma no ansa na mayɛ dɛ makɔ. Biribi nti yɛntumi anwie ma megya hɔ akɔ. Maba Kumase deɛ, ma memfa m'ani nkɔfa na menhwɛ adwuma a ayɛ dɛn aka wɔ hɔ na kyɛn sɛ mekɔtena fie koraa no bi a abosome 6 yɛmie yɛ a, mɛtumi ayɛ dɛn aka bi. Deɛ wɔn de yɛ adeɛ wei nyinaa ne sɛ yɛpɛ sɛ mmerɛ bi yɛbɛka sɛ awua hospital asɛm a yɛakɔmisi dada. Yɛakɔmisi, yɛbɛka sɛ Nana Akufo no na yɛ dɛn ɛna ɛyɛyɛ adeɛ a deɛ ma wo sɛ mɛ sɛ di akyi etu no foma no kɔyɛ saa adeɛ wei nyinaa aseɛ nyinaa no ne nyinaa no sɛ ɛkyɛn obi nkɔka sɛ mene mayɛ dɛn kɔsɔ ɔsɛ mɛnsa yɛ obi a na wɔtɛ kɛtɛ sɛ yɛnkyerɛ no, NDC foɔ nkyerɛ no hospital baako a yɛba yɛ yɛahyɛ ase a yɛayɛ dɛn yɛwie. Wɔn sɛ nansa no wɔ kɛkɛ sanni sɛm no, wɔn sɛ Nyankopɔn tua no ka so wɔn baabi na Nyankopɔn na bɛ Ebi mo nso so ɛka sɛ, in fact, from the camp of the government mo ka sɛ na contractor no no mu play hide and seek bi sɛnea ɛbɛyɛ adeɛ de bɛ delay na the new government na bɛ commission, nti na sɛ o play politics. Adeɛ no yɛ incomplete, nti commission kɔ ɛmɛm onwie yɛ so nti na yɛntua ne ka. Wɔawie anka yɛtua ne ka nti ɔsɛ ɛyɛ incomplete, nti na ade na kikikiki no te sɛ ɔsɛ mɛnsa kikiki na wɔyɛ sɛ wɔto challenge ama yɛ nyinaa no sɛ na ɔno ɛne score card nie deɛ ɛnwie no kikikikikikiki. Wɔn sɛ wagye no nguaseɛ. Ɔtena Silver FM 2017 kaa sɛ sɛ wɔntumi an complete old maternity block no yɛ bugu yɛ no a, ɔbɛ resign. Wɔntumi an complete, yɛbu agu, yɛsan bɛyɛ so. Nti ɔno na office kɔ a watena from 2017 pɛpɛ no na wɔte hɔ no wɔpɛ hwan anka biribi nti yɛbu dan no tugu yɛ kora no deɛ na wosɛ nka wosan bɛka kyerɛ yɛne a wɔka saa asɛm no kyerɛ ebi a mekaeɛ no na mede menim sɛ sɛ dan no kora ɛnni ahoɔden. Ɛnɛ it has been established sɛ dan no nyɛ dɛn, ɛnni ahoɔden, nti wɔsi yɛpulu dan no yɛ dɛn ɛgu na yɛsi no foforɔ. Nti ebi a deɛ mekaeɛ no ɛnyɛ adwuma biom ne bi a ɛbɛdi bɛn mfie 3 ansa na yɛayɛ dɛn yɛawie. Wɔamɛka biribi ankyerɛ obi abiom ɛna ɔnam na wɔ so wɔtuo challenge ama yɛ yɛnkyɛ no hospital baako a yɛatumi ayɛ dɛn asi awie a yɛ commission. Ɛnɛ deɛ yɛnwieɛ sɛ moyi dan no wohuni ɛho nyinaa afuo ɛnso wayɛ dɛn watam Nana Akufo Addo akɔ sɛ ɔnyɛ dɛn on commission sɛ kyena wɔbɛtena opposition no, wɔbɛnya kwan abɛto challenge ama yɛ sɛ yɛbaeɛ no yɛtumi commission hospital yɛ dɛn ewie. Wɔn nso wagye anim guase sɛ ɔsɛ mɛnsa pɛn so nko ara na sika yɛde ba bɛwie dan, wɔtumi ka kyerɛ sɛ ɛbɛtumi asi dan foforɔ ɛna maternity block na ayɛ dɛn aka hɔ no ne so ne n'asɛm a na ebusa sɛ wɔnkyerɛ project fo a afei no wɔntumi nka mmienu koraa no. Afei ɔsɛ bla me office akyerɛ hɔ so ɔsɛ de wiase si teɛ na ne tena na Akufo Addo adeɛ hwɛhwɛ wei o yei nti wei a ɔno a wɔbɛyɛ yei paa nti ɔno wɔma ɔsɛ mɛ nsɛm apiapia no amena bɛyɛ saa adeɛ wei ɛyɛ. Na wogya no kɔ na ayɛ dɛ. Transformer no mayɛ. Ɛ dabi. Ɛkwan kɔ yɛde kɔɔ kwan yɛnyɛ. Transformer na anam sɛ na ɛyɛ problem. Ɛha nkɔe. Ɛdɛn na esiwɔ yi o hwɛ. Ah na wo de asɛm na wɔka yi. Dɔk deɛ ɔno na wohu no. Transformer na na because there was an issue about. Ɛnkɔe. Sɛ lighting system bɛ kwan ɛkɔ hɔ no. Biribiara nyɛ ready. Ɛhɔ na na afu. Ah dabi dabi. Baabi a ta hwɛ baabi a. Na wɔ commission ayɛ dɛ na wɔ commission ayɛ dɛ light ni wɔ wɔ commission ayɛ dɛ. Asɛm deɛ kati na meka sɛ. Baabi a yɛhwɛ sɛ sɛ. Mɛ mehu ne sɛ bi a mɔkyere na ɛwɔ hɔ nom commission nyɛ 250 bed capacity. Wɔsɛ mɛnsa wɔsɛ mɛ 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 kufa ni o wɔsɛ mɛnsa di na mɛ bɔ. Challenge otuo ma NDC fo sɛ yɛntumi nkɔmpiti hospital baako no ɛna wɔhu sɛ 3 minutes to full time maa ho yie adeɛ bɛyɛ m ka. 3 minutes dɛ. Full time. Na dɛm bɔbɔ. Ah, ne ne bɔ ne bɔ. Ah, 3 minutes to full time ɔn sɛ adeɛ no ɛnya yɛ ka wie nti ɛneɛ ɛkwan bi ɛnam so a yɛbɛte ka no biara nti neɛ nana bɛsene commission ɛkyena yɛaka akyerɛ m sɛ yɛ anyɛ biara kɔ no yɛtumi commission baako wobɛkɔ no na ne din ne date ne bɔ hɔ so ho animguase a wadeɛ Simon, animguase a wagye ni hwɛ efuturo ne da ɛho nna na efu nka adeɛ yɛ kɔmihyin ti nka yɛ nɔ ho a na ade u a mesi wo de wo bɛɛ ade mi nti ase o mesi sɛ wo de ɛnu ana wo hwɛ no na yɛ yɛ si kɔmihyin adeɛ a ɛnu ana wo dɛ bi a no mo mo ntwa baabi mesi ɛnu ana yɛ ɛna mo kɔ twa akyire sɛwia sɛwia no sɛwia no ɛnu ana efu na mesi wo de wo de koko ɛ wo na akɔ twa na hɔ ne twa mi nti ase o sɛwia no no Evans, yei. Wode kookoo koraa ma kookoo hwɛsoni na wɔte wo nka sɛ wo ba a, wɔnnɔ aseɛ. Eti eti ɛnie. Ɔsɛ no nsɛsɛ wo animguaseɛ a wagye. Evans, ɛbi wei de wei de me me ne mo nya adwene. Sɛ meka dɔkta meka kyerɛ mo sɛ abere a Nana Akufo-Addo kaa sɛ yɛnhwɛ aban no a wɔreba anim na wɔn na ebetumi aba bɛboa yɛn na meka sɛ mom yɛnkyɛke Nana Akufo-Addo n'akatua abosom mmiɛnsa na aka ne 2024 deɛ yi ne yɛmfa ma na wɔnkɔtena fie ne sɛ baabi adu no mfasoɔ bi ani so asɛm na ɛda hɔ no. Oh dabi dabi me nti ase o because sɛ yɛ commission ade a yɛ commission ade a yɛ wɔ yɛ wɔ like. Me si dɔk ɛnura sɛ John frɛ me busaa me no me ka kyerɛ ne sɛ me pɛ videos a mehu ne wei no still a me ngye ndi not until na ahomakyin ɛne Eurojet Invest foɔ statement wɔn de ba abɔnten na ɛma ɛkɔnfɛn ɛma mi sɛ nɔkorɛ ah mi ɔka kyerɛ mi ɔka yɛ mi ka sɛ ɛyɛ minim sɛ infectious disease center bi wɔ agogo ha nti bi a ɛne wakɔ commission so ɛho na sɛ sewia 200 because sewia mi nim sɛ in fact sewia as a matter of fact as a matter of fact daa eh, president bayɛ ɔne media fo hyiaeɛ na um, that was True Vi Hotel uh, Simon Osei-Mensah in his own words ɛka sɛ sɛ wia deɛ ɔmo ntumi nkɔmhyɛn because issues wɔ hɔ nti ebi a ntumi ɛmma so. Ɛna na ɔno akura ahoma mu. Aha eti mi ɛmi nwanwa kakra ɛno deɛ. Na na ne kufa de wadi amia. Ɛno deɛ ɛmi nwanwa kakra in fact. Na na adi amia papapapapapa. Afɛri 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 deɛ ah. You see, ɛba no inside hɔ no deɛ a, ɔmo nneɛma no ɔmo ahyehyɛ nneɛma no bi a fine. Aha. But outside hɔ no, as to sɛ per contractor n'asɛm a wɔka sɛ the hospital is not ready. Yes. Me me certificate eh, ma nyɛ medicine. Eti me nim hospital ayɛ ready ne ready but contractor na ɔno no yɛde adeɛ no ahyɛ ne nsa sɛ hospital no ɛnyɛ ready per ne statement. Ɔmo nwie adwuma no. So and wohwɛ outside yi a wei nyinaa yɛ mono. Dabi ɛyɛ dada. Ɛmono paa. Oh dabi ɛyɛ dada. No ɛmono paa. Eti deɛ ɛwɔ hɔ nyinaa yɛ videos a wei yɛ latest videos efiri. Oh dabi dabi ɛyɛ sɛ wia. Ɛyɛ dada ɛyɛ dada. Nti ɛyɛ dada ɛyɛ dada ɛyɛ dada. Eti na meka sɛ you see to be on the safer side. Nti president naa na ɛkɔ hɔ mo nipa sɛ eyi naa na ɔmo kɔ na ɔmo kɔ twɛ. Nokwasɛm na n sɛ adeɛ a ɛnwanwa kakra ne sɛ ɔhene ankɔ. Ɔhene ankɔ. Vice president wɔ kurom ha. Ɛwɔ ɛyi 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 sɛ bi a MP no wɔ hɔ no kura ankɔ. Dabi vice president wɔ kurom ha sɛ ankɔ bi na vice president wɔ kurom ha wankɔ bi. The health minister Doctor Okoboy wama bi. Wama bi. Baabi asɛm no akɔduru no no. Na hwan na ɛkɔɛ? Na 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 de asɛm kɛ wɔn te. Ɛɛ ɔmo ehu ɔmo wɔ pictures no mu deɛ. Kennedy ɛnyɛ mɛ yi. Kennedy Kankam sɛ Kennedy Kankam koraa no. Sɛ yɛhwɛ wɔ asɔ no ɔnyɛ asɔre mampɔ. Ɛna protocol officer. Regional minister. Nsiasare Dr Nsiasare ɛna regional minister ɛna ɛyɛ ɛyi president Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Ɛna de ogyina ha de ogyina. Ɛna baako bi hyɛ ɔno na mi nya hu ni mi sɛ regional health director deɛ I can tell. Na hɔn ahemfo gu no. Ah wa ka Ibrahim wa ankɔboa yɛ eti ɛno no. Ɛna yɛasɔ ribbon mu no. Na wohwɛ adeɛ no a wotumi sɛ it wasn't planned. It wasn't planned. Na ade na ɛyɛ plan anka yɛ. It wasn't planned. Yes. Nana Akufo-Addo ɛkɔ commission Adome bridge yi. Wɔn Adome ɛyi Kumasi Adome bridge no. Ayi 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 hɔ deɛ. Atafoa deɛ. Atafoa deɛ. Ɛno koraa yɛ dwa yɛn nwi hɔ anyɛ hɔ kama. Sisi mese wɔn pɛ sɛ wɔn de adeɛ kɔtare hɔ na obi aba wɔntumi nkɔmhyɛn biem. Ne sɛ wɔn nkɔbɔ hɔ yi sɛ wɔn ani kura deɛ wɔn wia na ɔde akɔbɔ hɔ. Ah, so ɔho. Oh, mese wodi me I think that sometimes they mislead the president and I don't know. Mese wodi wo kooko gya kooko hwɛsoni na ɔte sɛ wo ba a wɔdɔ aseɛ twɛn wo. Hwɛ dɛn ho. Wenu a Petro de kɔɔ yɛ kakra aka mu a kamaama ba nkɔn so bɛyɛ adwuma kɛkɛ na Nana Akufo-Addo ɔkɔhye petro wɔtwe ne nyinaa hɔ wahye no oyɛ sɛ petro sɛ petro deɛ sɛ yɛ dɛ ɔde wahye no wahye ne sɛ wɔn mu so kan wɔsi mɛba manfa hwɛ ama mɛkɔ so a menya biribi ahɔ wɔ ka ne dabe pii bi ɔka ne dabe ade ɔkɔ asɔre no asɔre wo bɛyi Wɔsi mi ba ma nfa hwɛ ma mi kɔ so mi nya hwɛ hɔ asɛm da hɔ no. Dɔk ebi de o gya na. Petro kakra kakra nka Mahama de bɛyɛ adwuma yi o. Ɛsɛ wɔtwi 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 kɔndɛm. Petro from airport from from Asawase to ewia na ɛbɛhyɛ petro. Ɛfɔ ma sɔn sɛ wɔ baabi a Mahama tiɛ nti nfa no nkɔ Flagstaff house. 2 days. Petro na wɔba yɛ bɔ abɛnti wɔn wɔn ni traffic mu ɛne sika mu wɔn nyɛ bi hɔ petro kakra ka so a yɛde wɔn bɛ tɛmɛ kɔ ɔfisa kɔ yɛ adwuma so a wotwi sɛ no wɔne wɔ sɛ mɛnsa wɔn twi sɛ no wɔtwi sɛ no te sɛ wɔnyɛ biribiara hɔ na sɛ bible sɛ yɛmfa hwee ama asase so yɛmfa hwee nkɔ ana afei meka sɛ ɔno aso sɛ meba mamfa hwee ama mekɔ so menya hwee hɔ a wosɛ ɔka ne he asɛm ɛda hɔ no dɔk yes wode ma menye wo views na afei yɛnte si oh, parliament mu oh, because we I have few think minutes sɛ to ɛnyɛ yɛ ka wie o me meteɛ no um, na ah, me mente aseɛ mahu sɛ wia hene because menim no kakra um, na sɛ woahi no daabi menyini sɛ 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 wia na sɛ sɛ wia hene wa ka because sɛ na dom attention na sɛ ɔhene mi akɔ ti nkora yɛn nsa kuro ni animu bi kura bi di kuro bi akora yɛn nsa ketekura ni animu dabi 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 ayɛ ka sɛ wia hene menim no because ka ka wɔbɛwɔ hɔ bi ka ne hemaa so bɛwɔ hɔ um, I don't know I don't know but um, ɛyɛ ɛyɛ so weird yɛbɔ free kick asɛ no ɛyɛ ɛyɛ so weird sɛ wɔn bɛ lead president akɔ this direction. It's so embarrassing. No wonder. Ɛyɛ ɛyɛ so embarrassing sɛ mehu sɛ but ma Sir John Evans ti president nso wɔn ehu sɛ adeɛ a wɔde ne kɔ yi nipa wei ni hɔ, wei ni hɔ, wei ni hɔ, wei ni hɔ. Ti sɛ wɔn commission a deɛ na ɛbɛba. Akora mi sɛ ɛsɛ wɔn ayɛ akɔkora. Wɔn ehu. Ɛmi nye ni. Ah, wɔn musa sɛ ɔhene wɔ ɔhene ne wɔ. Sɛ contractor clear baabi a o. President kɔ ne ɔma roll glass ne nyinaa nti na. Ah, na osi fam no ɔhene bi a yɛ bɛ hyɛ obi a yɛ ama no bouquet bi a. Osi fam no nipa no tata ho sa nti wɔn ah president. Na ɔno ba ɔno wɔn ho nkyɛn kaa glass kɔ akɔ so da. Ɔno kɔ de only president ne kaa glass nkɔ so da. Dabi anti nurse ohun yi. Dabi ɔte akyire yɛ bie na nframa ɛfa ne ho. That's right. You see, Evans, me dream wa me nte ase o. I'm not is is enya and connect ye mame. In fact, say say they have led the president to go and commission for what? Sɛ mahama bɛba bɛ commission kakra nti no ɛne yɛnkɔ commission ne nya hɔ. Me deɛ sɛ yɛ ade a yɛ saa plan. Obi huhu mo bi keka. Oh, sɛ yɛ ama. Obi huhu mo bi keka. Sɛ ne yɛ ama. Yɛ hu mi kala bia. Saa. Airport phase 2 wansa ma commission ɛyi. Sɛ ɛyɛ plug sɛ bɛkyi a adamu so bɛkyi. Ɛyɛ plug ne ayi a sɛ nka wɔbɛtumi de akɔbɔ hɔ anaa mo ti fa bɔ. Wɔde kɔbɔ ɛbi o wɔde kɔbɔ hɔ kudi a ɛnyɛ o ti wɔ ɛyɛ amia sɛ wɔn na commission ɛna wɔagye nimguase yi sɛ mɛnsa nimguase a wɔagye no na mɛ tu wɔn challenge na mɛ tu NDC fo challenge ɛna mɛ tu sɛ wɔn so no challenge na wɔn tu ɛma yɛ no wɔn deɛ no sɛ wɔn nyɛ bi ti nɛ wɔnam suma se. Evans, eh, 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 platform yi na mebɛkaa sɛ ka hospitals no a nka ɛnyɛ fully completed no, at least ka OPD deɛ nka ɔmo nhyɛ aseɛ na nka people should Wɔn start populate using no. it. Ɛhɛn, na nka kakra nkakra na Wo moyɛ populate na very good. na nka yɛ yi. Wei wei ɛnɛ obi sɔre sɛ awia koraa sɛ adeɛ atwa no yɛnkɔ wɔ no tetanus gɔs koraa ne ɛduro a yɛde ka mu koraa wobɛkɔ no saa da no koraa yɛato mu. Ɛna there was they were having a power challenge, transformer bi a. Ne nkankankan deɛ wɔkɔtuli sɛn deɛ adeɛ twa no koraa kɔ yɛnya ɛfɛn sɛ ɛyi fa ŋɔ no tita no ne deɛ ɔno ne kaka yɛ ne ya. Ɛyi maame ka asere sɛ wura yɛsi papa pɛ no mu bi kɔfa no kyi na ɛsɛ kasa ɛwɔ no na.